Ɛyɛ modɔfo paa efi agyemfo a Ankara yɛhyia. Ɛnnɛ yɛ wawoda a mema wawoda pa. Ɛnnɛ ne da a ɛdi kan nso a wabɛka yɛn ho nso a yɛma wakɔ aba. Na wobɛbisa sɛ, dɛn ne yɛyɛ wɔ dwumadi yi so? Dwumadi yi nneɛma abiesa ne yɛyɛ. Yɛhu yɛn ho na yɛsua yɛn ho sɛnea yɛn ho te. Na yɛtɔ so yɛbien yɛbisa sɛ yɛn botae bɛn ne yɛde baa asase yi so. Afei, yɛtutututu yɛn ho fo na yɛkaekae yɛn ho nneɛma abien abiesa bi a yɛbɛtumi de aka yɛabrabɔ ho ma yɛatu mpɔn. Sen sɛnea na yɛte nnora anaa na wɔtwe atwa mu. Ɛno nti yɛma wakɔ aba. Sɛ wasubscribe ɛwɔ yɛn channel yi so a yɛda wase. Sɛ wonsubscribe nso a yɛpaakyɛw subscribe ma yɛn. Na yɛde ahomkeka video bi aba a onye bi ahwɛ. Ɛnnɛ asɛm a ɛda yɛn anim a yɛbɛbuobuo ho na yɛtutu yɛn ho fo wɔ mu ne sɛ, yɛse tɔ wo bo ase ɛwɔ w'asetena yi mu. Ɛne nea wodwene biara. Na hu ade pa biara ɛwɔ w'abrabɔ mu. Sɛnea ɛte biara. Sɛ yie, sɛ nye, hu sɛ mfasode bi wɔ so. Ɛno nti na ɔbɔ adeɛ maa ho kwan ɛma ɛbaa w'abrabɔ mu. Mpɛn pii yɛsusuu nneɛma bebree wɔ yɛabrabɔ mu a ayɛ ɛnyɛ no na ɛba mu. Hwɛ sɛ wankasa worekɔ adwuma a wayɛ late. Na wadrive bɛyɛ sima aduasa. Na wahu sɛ safe a ɛbɛma wo kwan ma wakɔ wo office no wagya wo. Anaasɛ nhoma bi mpo a wasusu wo ho a ɛnɛ wokɔ akɔyɛ ho mpɛnsɛmpɛnsɛmu ɛbɔɔbɔ ho akyerɛ w'adwumapanyini no wagya wo. Meken na wode bɛyɛ sima aduasa afifie deda wo. Nti afei a wahu sɛ wagya nneɛma wɔ fie no, ɛsɛ sɛ wosan ba fie na wobɛfa. Eyi ɛma ɛhyɛ w'abufuw bebree. Na woreba no nso na traffic nso wɔ kwan mu. Nti yɛfrɛ no double silence a ɔbɔ afu. Nanso mpɛ sɛ wote ase sɛ ɔbra no a yɛbɔ no, biribiara nni hɔ a ɛsi kwa. Sanka yɛbɛtɔ yɛn bo ase. Na nka anɔpa biara yɛnya adagyew atena ase wɔ kom yam. Bɛyɛ sima enum anaa adu. Na yɛde abisa ɔkra na ɛwɔ yɛn mu ne sɛ, ɛnnɛ botae bɛn na ɛda yɛn anim a ɛsɛ sɛ yɛyɛ a. Anka biribiara nni hɔ a ɛbɛsi wɔ yɛabrabɔ mu a yɛbɛbuobuo ho. Na yɛde awerɛhow wɔ ho. Na yɛmbu afu wɔ ho. Ɛfiri sɛ biribiara a ɛsi wɔ w'abrabɔ mu no, yɛahyehyɛ ne pɛpɛɛpɛ na ɛtwa sɛ ɛba. Mpɛn pii no, ayɛ a yɛtu yɛn honhom ho akwantu. Yɛkɔ asɔre, yɛbɔ mpae, yɛka twerɛ kronkron, ama yɛn honhom no ɛyɛ den. Na mebisa wo sɛ, daa bɛn na wonya adagyew a adwene a ɛda wo ti mu no nso no, wotu ho anamɔn sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ ɔhaw, abɛbrɛsɛ, amanneɛ ba a, wobɛtumi agyina pintin na ɛmmu amfa so. Sɛnea yɛnya adagyew ɛtu mmirika. Sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn ho bɛyɛ den, yɛbɛsi pii, yɛbɛsi ta no. Sɛnea yɛnya adagyew ɛka twerɛ kronkron na yɛn honhom nso ɛyɛ den no. Saa ara na ɛsɛ sɛ yɛnya adagyew na yɛadwene no nso yɛtu ho anamɔn. Na sɛ yɛkɔ ɔhaw mu a, anhyɛ yɛn so bebree. Me nua, adwendwene ɛkum nipa. Adwendwene ɛma ɛtɔ da bi a yɛntimi nda. Ɛtɔ da bi a wodidi po a aduane no nyɛ wo dɛ. Adwendwene ɛtɔ da bi a ɛma yɛn ti ɛpae yɛn. Adwendwene no bi wɔ hɔ a baabi a ɛtɔ da bi a yɛde yɛn ka asi koraa na yɛn werɛ fi sɛ yɛde yɛn ka asi hɔ. Adwendwene ɛhaw. Na mebisa wo sɛ, dɛn na wode ato n'akwan mu sɛ ɔhaw anaa adwendwene anaa amanneɛ baa wobɛtumi atu ɛho anamɔn.
a ɛnhyɛ wo so bebree. If you saw how bɛba, amanneɛ bɛba, ɛka ɔbra akwantu no ho, ɛno na ɛhyɛ wo den na wonya abrabɔ mu nhumu. Na sɛ ɛba na sɛ yɛntumi anhyɛ so yie deɛ a, ɛtumi haw bebree. Ɛno nti ɛnɛ, meretu wo fo sɛ ɔhaw ba a, dɛn na woyɛ? Nea mesusu ne sɛ tena ase. Da biara da sɛ wobɛtumi a, na yɛ koom kakra na tie wo honhom na wokra nea wɔwɔ ka kyerɛ wo. Wonim sɛ yɛadwene etu mmirika sima maako esɔn sen wiase yi nneɛma a yɛwɔ mu yi. Da biara yɛadwene de mmirika. Ɛno nti sɛ wotɔ ɔbo ase na woyɛ koom etie wo honhom na wokra, ɛma wiase etimi ɛna w'adwene no ɛbɛhyia. Ɛno nti na ɛho hia sɛ wobɛtumi ayɛ koom na watie wo kra, na w'adwene no ɛne wiase adwendwene no nso ayɛ pɛpɛɛpɛ. Bio, hena na wosusu w'asɛm ho kyerɛ no? So wowɔ bi a wosusu w'asɛm ho kyerɛ no na wogye ne din so a, ɛno nso boa ɛma ɛtew adwene ɛne ɔhyew a ɛtɔ da bi egyina yɛn ti mu no. Wotumi nso nantew kakra na wo ne abɔde ɛne wiase nso kasa. Ɛnɛ wo haw ne dɛn? Ɛma wo haw nhyɛ wo so bebree. If sɛ ɛno nso ka yɛ abrabɔ ho. Na ɛba dɛn na woyɛ wo ho? Nneɛma biesa a mede agu n'akwan mu yi, fa baako bɔ wo ntama ano na tu ho anamɔ nhwɛ sɛ ɛbɛboa wo anaa. Ma yɛnte ɛho mpopoe ɛne sɛnea ɛboa wo fae ɛwɔ yɛn comment section ne mu. Meda ase bebree. Yɛbɛhyia.